ene se Kumasi Kropon Bedwa no ahya to se efin pa dori Kumasi de ebi ensi bio ebra owura Zuba wabey komra shebedwa fie so adom kuma na kan ho abom na wona ejedi wonya ewu Kumasi ha no wabey wadoye a ese efata pa sanso ena mabunu bi a wakasa ye ewo ebra mampon menteme ho ase abankra chipani we mentiase no a nana mampon hene edna no tum no afedie waba na wabe pacho se yewura wadama ebi ensibio afe yebekọ oswafo no hwe nwam hoden eso ose kronobo amanfo bono nkane mu no ewo Northern Region Eslimament fido no eni enyan di wabon kokose wenyan afe nso yebekọ Asante Achim konongo eho ene enra yenkase ebom yebo mamane se nananom a ewo ho ama yachi abranti bi a galamsey wode ese kwaye ene nsase ewo ho a ene enana wode ne ekokoto koto nsem ni nyina nso yede ni nyina ebebremo bitwa me ho abasesia na fe nsem no nchiremu no meyi ne nkronkronkro ede amamo ewo kase bokro gin yi so afe ensem no enchiremu nie dom kuma ye MPP fo na wo mra shebedwa fie na kon ho abom na wayi foto nkakra ma akwanimu pa na wode abre wono a won ho kire won wo Kumasi dwom abra ja kasie bi be se na kakra ni ehye so so ahodo wo ho nyina ye no dwerebe no na abra wura afenyo akense odawa no ene edom no ehia ye no wo kire won we na wo ka se nya di onipa openo no nanso tore bia na saa nieme akwaka brabo ho no na eba na wasabotra na wonya kan akoma to yam eno nti na dom kuma no susu ho no a na wose woba na obeye wonwa ehunu se ampa se wunu ya ho kan na wonso ena wo ho aka nansa na yebaba no so no wonna wonde ya no party payful wezi kanu wa bebe chia ekore yan Frank Tuni for 2024 about to yan Papa Dr. Bawumia yan MP Penina wa kona humjim oya yan Papa Kennedy oyine Japan so aba ana yan Penina ko ano ya Frank Tuni na presenti oya Dr. Matthew Boku Prempe a obi a wo friend abo onu so aba for Parliament, 9 Parliament, Yenyanum, Oya Doctor, Ekuchum, Wabebe Chawan. Ena, Yeninia, Patrick, Yawama, Onuso, Okaipe Central, Webe Chawan. If you, Yen National Executives, National Chairman, Odano, Oya Yenia, Justin Kodia, also a General Secretary, Oni Enya Nanabi, National Organizer, Oni National Executive, was obeyed, was hoping the Kabila was obeyed. Afi, Mumba Shepherd of Far, Wachina, Wanado, was in the Kruye, the mighty minority in the Yabaya Yasamara Nivel, Ozikan one shuttle. Za Atuani, Yasienwa Yetebon, Bishop Tibiba in whom as in Messamoti, Yasienwa Yetebon. Yamaman is shuttle. Emangasami was in Kumasi, now Metal Transport, Messabaha, Namuko, Swami Magazine Mokoto spare part for all. Iti minim ejuma ankwankwa ejuma ye meso hote da wusto abeso enipa yete ne nkan yi munyamfo Alexander afenyo mark na odadom kuma na no wo mrasebe fie ye MPP fo no ena yete ne nkan afi ya ba Kumasi Kropon ye mu owura Richard Ofori Ajimabodi a dodo na agba ne nsamra ne Zuba na anu ya wuyi no se o meda Kumasi Kropon bedwa na no wode atudwa
sɛ enukure ni efie kɔso paa Kumase ade ɔno no pei so no ɔntena hɔ ɛma ne ɛnyɛ saa wɔkyerɛ na ɛnɛ sɛ ɔnam Kumase mɔntene so paa na ɛma Kumase tena kora ɛnya akɔnɔ na ɛno awe nsuo ni aboata so sɛ ɛbra wa bɛyi de kwa bia so sɛ Kumase bɛyɛ fɛ no ɛno ɛyɛ ne botaeɛ ne saa ne nti na no kɔsia dai ɛyɛ na ɔtwe wieye ɛna ɔne ne manfo nyinaa ne Kumasefoɔ ne afei Santimantam so afɔ owura Franka Moakohene mo ka wɔn ho bɔ mu tete mɔnten so praprae a ɛhɔ yɛ nwata na wieye no ɛna wa friends nchofo nhyia mu ɛnura dai na wɔde ato dwa sɛ adeɛ baako ɛha no paa ɛboa me fi ɛne ahonidie no ɛnkɔso Kumase ya no ɛyɛ anantwi a wɔn ne na mɔnten so enti obi a wɔyɛ anantwi bi a ɔsɔre ano agya no na ɔne na bankyere saa deɛ ɔno no pensu ebi ensida yeyi omo kwan finfini firi o na omo so omo de rem abesi kwan so ton ade no so ya clear omo nyina e de fio ti ma de sede a me de tu manim no enie na ma de ba ko a finfini no firi a na media fo no bisa en fa na do moko mesi mini baabi a me do moko ade a obi ya enye no so a e de ha beba e kwan mu no obi amfa ma no se me ma baabi a na me tu afiri wa me pepa bi di wako na wa de mra hye wonsam begina baabi a eni kwan se wo ye udi media e me bisa me se wonya baabi a fuko because ne arobes no so beba muzi enja arobi mu de ekwan won so ye na eti amra nti ekwan ne finfi de me ni baabi a mu de moko me ne mpanyfo edi nkomo ye beye sala market so adwuma but ye nya nwie ya eno nkyere se fa mra hye wonsam na begina kwan finfi ka kwam na fa rem beto ti mesre mini baabi a mo de omoko na emom omfio de me di twato me meye sembe ko fa police fo aba beje na ho na me se ko wa anko na mama police achi no do ko police station na wa pekwan bi abedi nkomo na wa san aba na wa baba beje na ho na wa san aba beto ade no ekosi nko no gina kwatia menye de meye ne se me ba ho a enye me nkwa no me ba me ne me na fofo beba na yeduru ho na wugina ho na ya ma omre sa wa siesie hu na fafiri a na maka musoma bo hu de wura na so ba ko no o se ontia na za adwuma na me ba be ya ma otumfo ma koru mu ate no na bo mpako no bonyoso asa adwuma na me ya ma santene na bonyoso eno de wugina ho a ho ba bia wugina ye che ho na ye babo ho a betwa ma wo ho a me mpai bo ne se ye nke nu ho but upusi me dimi duru a obeteme nka wo ha temesre ye kase ye mfiri wa ye nyina ye nko se ye kase ye mfiri wa no wa nko na wugina se wo pese wo so me ahwe wo so me hwe sa akwan so a obenya me ntemesre ye nyina ye mmoa na ye Kumase no ente na nye kra behwe ye airport fefefe ya esi we die na ye yi omomo kwan finfini firi o na omo so omo de rem abesi kwan so ton ade no so ya clear omo nyina e de fio ti ma de sede a me de tu manim no enie na ma de ba ko a emfinfin no mfiri a na media fo no bisa en fa na do moko mesi mini baabi a me do moko ade a obi ya enye no so a e de ha beba ekwan mu no obi amfa ma no se me ma baabi a na me tu afiri wa me pepa bi di wako na wa de mra hye wonsam begina baabi a eni kwan se wo ye ɛna no ne beto dwa sɛ odi ani kyerɛ Asantemampɔn amaburu bi a wɔyɛ NDC for de mra hye wonsam na wɔyɛ nea ɛnse ɛmfata wɔ hɔ asɛm yi ɛyɛ Asantemampɔn hene da sebro sɛ ebonsu ɔtɔsomienu nani anya ho ma ɔbɛka sɛ ma mabunu no ɛnyɛ saa ɛnkra yɛn sa aka kyerɛ na mabunu akɔda adwene ho no sɛ ɔmo ntimi mo ɔmo ni ɛntra ne ntɔn saa ɛno nti wa friends and trofo nhia mu na wɔna ɛde dwatoa aba Say your borra efija kwabre north NDC amanyokuo ma wo mo form no abo aban ne kokosai se obeyi obi de asi na nemu wo na se nye Era Vivian a enya de a wo mo bepene omo kire mu ma yehun se Era Vivian ye obi a obo ne ho mode na onim na adwuma ye se eba amanyosem mu a na omo gidi se Era Vivian betimi aboa wo mo ama impuntu aba eye efija kwabre north mo wa yenkote ensem a emabunu no editu dwa yo abusuafo ye fa afidikesi so na nopa ye chia Ghana fo nyina na ya chia Asanteman Mampomai da sebra so ebusu a wote silver stool so ene ne wo fa ase na na hema ejakoma du fi ene anopa yi ye chia mo nyina ye kasafri NDC akache
Asante Mampong party office. Enaka krei eda ukuada ne ne yawada so. Ensensem bi esi wo NDC party office. Saa nsɛm ɛbaa yi ɛnɛ ɛde efi aka Asante Mampong ama aka akonwa the silver stool a da sebre ɛte so. Enti ɛnɛ party mpanifo ahyia sɛ nneɛma a ɛkɔɔ so a ɛntwa yie nyinaa no yɛfa fidie so na yɛde kyɛwpa ama the traditional council yɛde kyɛwpa ama Asanteman ɛne Mampongman ɛne Ghanafoɔ nyinaa. Video no mu no na yɛnkɔmɔ no na yɛwɔ botaeɛ but kasa bi ɛba akyire a kasa no ɛntwa yie ɛno na ɛde saa efi aka Asanteman. Eti ɛnɛ kasa bi a yɛte no wɔ akyire a anyɛ yɛn dɛ a ama Ghanafoɔ obia ɛka bi no. Nano dawa Asante Mampong basabasaya ɛkɔɔ so ɛyɛ NDC amanyɔkuo akitafo ɛkɔɔ party office ɛkɔsɛsɛn nneɛma ɛyi wɔn nneɛma ɛpɛ ɛgya tuu mu saa suban yɛ ɔmo daa n'adi ana yɛ Asante Mampong hene da sebrɛ ɔsɛe bonsu a ɔtɔ so mmienu ɛne wɔn di nkɔmɔ sɛ nea ɔmo yɛyɛ no ɛyɛ ade a ɛntwa yie eti ɔmo fa chɔpa ɛmrɛ kromafoɔ ɛne mpanyinfoɔ na yɛmɛkunu ɛde ɔseɛ ɛyɛ ɔyɔ na ɔmo de chɔpa ɛbrɛ da sebrɛ ɔsɛe bonsu ɔtɔ so mmienu ne mpanyinfoɔ ɛne kromafoɔ a ɔmo wɔ Asante Mampong na ne yɛka akyerɛ ɛyɛ chama ɛsi edu nkatia ɛyɛ president vice president Jenna na Opoku Agyeman de yɛka akyerɛ mu nyinaa ne sɛ ɛyɛ afigya kwabere hanom yɛntena hɔ ɛma afigya kwabere party no enwu ɛno nti de yɛka akyerɛ mu ne sɛ ade a yɛ asɛm a yɛbɛkan ɛyɛ ahia asɛm ehia yɛ papa enya ade a yɛde di agoro because ade a ɛkɔ so no Vivian ɛna yɛma mo ate aseɛ sɛ MC no yɛpɛ no yɛmpɛ obia sɛ mokɔyi nipa ofro sɛ mode no ɛba John Mahama yɛka akyerɛ wo enya ade a wani bɛsɔ yɛka akyerɛ wo papa yɛka akyerɛ national security for sɛ asɛm wo yɛ a yɛka no wɔn nhyɛ ne nso mfa ma yɛn because Vivian deɛ ɛne MC bi ani wa ɛsɛ ɛwɔ saa nsɛm kuru yɛ mu nso NDC mabuna wɔn wɔ afigya kwabere north afrɛn sɛntrɔfo nhyia mu na wɔde asoma sɛ wɔn fa nkɔma ɔmapani John Dramani Mahama sɛ wɔn bɛsrɛ no a sɛ wɔbobɔ nipa ndina ma wɔn abɛda saa mɛnsina no na anyɛ ewura Vivian Nuzagra opre se ko be komra shebe fie nanso anye yie ne na kwayi obia de a ene ye se de ekoso miami ahodo no saa ene omo so beti atua ene ti de ya ka kire mu no se ade a ye asem a ye be kan eye ahia asem ehia ye papa enya ade a ye di agoro because ade a ekoso no Vivian ena ye mamate ase se MC no ye pɛ no yɛmpɛ obia sɛ mokɔyi nipa ofro sɛ mode no ɛba John Mahama yɛka akyerɛ wo enya ade a wani bɛsɔ yɛka akyerɛ wo papa yɛka akyerɛ national security for sɛ asɛm wo yɛ a yɛka no wɔn nhyɛ ne nso mfa ma yɛn because Vivian deɛ ɛne MC bi ani wa ɛsɛ Vivian ebra yɛ tena mu ɛyɛ NDC 92 na Vivian kwan a ɔfa so ɔba n'anim a bɛyɛ teacher ni a ɛma a wɔnam ne teacher die so abɛyɛ MC ɛyɛ pɛ sɛ wɔmɛyɛ MC no masa sɛ ɛnyɛ ɛno ɛne yɛhia wɔn ɛna akyerɛ nkɔla ɛwɔ akwabere man nyinaa ase sɛde Ghana ba hodo bia eba ekro no eprese mabunu benya adwuma ye eno nti wate ahwe a ne din ede waye Youth Employment Agency no na omampani John Dramani Mahama baye wabo owura Malik Basintale dini se ona no owura Basintale se ono so bebo no homodin bia se ne pen so mabunu no benya adwuma ye eno nti wabo no homoden na watete mabunu bia osusu sa brede enwuma ahodo no onya biya ebeboa ama abane ni suade hunu se adwuma yesem ebebra se ama abrabo emu aya ha no
ono nso so enya won chefa. Thank you very much. I'm impressed seeing all of you fully jacked up and ready for action. One of the reasons we are here is to affirm your task ahead. You've been through some days of basic training, and I'm certain that in the coming days you'll be availed to different series of trainings as you work on the job and learn on the job. First of all, we thank G4S, your employer, for that support they've given to government and my office. I told them in there that His Excellency the President is proud of what they have done, and we are proud that they came knocking on our doors towards helping us bridge the gap between the employed and the unemployed. And so you'll be deployed to your duty post as I'm told. The first advice I have for you is to go and be disciplined. Go and perform in diligence. Don't just go and sell the name G4S. Go and sell G4S in excellence. I said it that when the portal was opened, many people felt lackadaisical. People didn't believe a day like this would come. Today, I'm seeing physical men here. And when I say men, I add both the men and women. And I see you fully fit. And I'm impressed with your outfit. Today, you will not just only be part of G4S, but you'll be part of the 5K men and the 3K women. And you will not work just as staff of G4S, but you'll be partners of YEA. And anything we'll do for people who work with YEA, we shall do for you too. And anytime, anybody, if I see any G4S person anywhere, I know that you are also under my supervision. And I'll treat you as I'll treat any worker at YEA. And so I thank you very much, my brothers and sisters. When I go back to the presidency, I'll show your pictures and your videos to the president so that he will know that not only the military or the police or the navy are those protecting this land. Afi yeko isemu amentifi. Oswafo no no hwe nyina mahoden so onimonyafo John Abu Jinapo e de atudwa se ukotamale ne mpotemo pa awereho ekwan nkofo efa so ebokane so mukro no wocha na tamale kuro no pa de tese nipa kura wotua nkane a woso no kakra bi efa fakwati kwan no watwetwetwe nhoma no na nsonso woso wei eyesa emwa ema na dwuma no entimi nkoso se tamale kuro kesiesei enne mpotemo ne nkofo wia nkane a so free a wontua kapa de a na ohia kokobo na fe wo se wonhwe won hu ya anyesa de a ene edi a ennie no na ebeto won. Major problems we are facing in the NEDCO area has to do with the northern sector. Indeed, when you look at the losses within the northern sector, over 50% of the losses alone is attributable to the northern sector. And within the northern sector, over 70% comes from Tamale. So it means that we're having huge losses in what you call the ATCC losses. We've met the regional minister. We've also met all the stakeholders to let them understand that without revenue, it will be very difficult to complete projects such as this. He maintained that NEDCO officials will in the coming days embark on a massive revenue mobilization and loss control exercises across its operational areas on measures taken to improve stable power supply in the Tamale enclave. The minister emphasized that some infrastructure is being built to boost power supply to Tamale and other parts of the region. Tamale has been experiencing some very major challenges when it comes to the supply of power for some time now. And so the works we are doing here in terms of these new substations on completion, and the briefing I get is that they should be done within the month of June. It will lead to resilience, it will lead to system stability, and overall improvement in electricity delivery. Afi yeko yensam no ewo konongo enra ena temofra online TV kasebo edika akure num yema munya ante se yede ani kire konongo ade a nananum wo ho abo homode na ama abrantie bi a ojusi won na galamsi a ese ensuo ene ensase no odi animu na nananum eja no ma posifo mpanimfo nti aposifo nso yese obeyedi obetimi bia ama brantie wakopie mu ewo aseni bia
ensemi no na konongo hene no a nana Dr. Engineer Ewia abedi misa otoso mienu edimu akotene ne sai ni japosifo no ehye ebo no wonso wadi so a enne wode no akopie mu ewa dwaso court yesoma yenso nchireni na natwum barima ema odi ensem na chi court ho enti ye kɔ ne nkyɛn na wakobo yemu de esi ewa court ho. Hello Nana Chumberima. Wadaruma na te say. Yes, you are your fee. Na ukopie mu ewa dwaso court ana ene ensem no sen ena ekudrie. Yo, hello. Na fa kwenye fatia tetembofra amefo ne atiefo nyina. Na ene ukopie mu ewa dwaso second court. Na asema na edo wa o ma atiefo nyina ese enra. Se opanya efre na mufa. Dana aya braso galamsi. Mintaso na yama yeni yesu ne yakwaye huni no. Wono de waya so brati asitua na obitu. Police fo abefa na okodi nsema yadene ekọ asendibia ene wokotena na asemso. Na ne aya odwamtreni a otena asem no so aya leadership adwa santewa atakora. Wono na oye judge pani obetena asem no so. Na otura asem so na odi tu jase. Aya asem we die ebo wono ne so. Na obisase aya ajamu fa no kura no otutule ni okoto wa wongono na owo he. Na God bofo aya commander police commander owo kono aya police commander Teddy Brown adi tu jase. Ono so ba ya no atutule ni awo ajamu fa. Na ne lawyer aya ajamu fa lawyer no wujire mu ama ne ye lawyer Richard Aduda ako. Ono na wujire mu ama aya ajamu fo ya ka no wase make you alive. Ano wote mu se aya anopa ya ajamu fa hondo don nti wako aya sabi anti wantini ama court. Wana leadership ebe ka se no bi ayere ba court de ayere na anopa ya no kododo no ama no court. Na ajakwa du bo aya police pania wonu jira mu adi asamnama Ghana man nyina no oye onimu bi se aya ajamu fa ewo hospital ana police ni betem do da bi anopa ya na ya me tane zaka ka sa bi se ajamu fa hono do na no ndo onimu se aya dada atendi we jina so ama code bofo aya leadership advance and to we to just say the zana theater any asamo no yentu afanse aya Steve me okotoni ma bo so me da etoso enum ewo afewe ye mu iyo na ya samra na ya trasa mo so iyo na di kuti ewo ya so security court Nanachum yo Nanachum why dia pa na o se anope ya na se amufano wayari otwahwe ni ti na ye ne ya anase wo mu kire mu se bi akoma yari bia Ano na ya te kwa tuwe na ya nti asia no. Asa na lawyer ni betre mu se anopa yo no fa phone friend. Friend wa engineer fa. Engineer fa no se ni oba ko animu abisa se. Aja mu pa asa na change report wa no wo he. Ana ni se mu se aya na wo do ni se ya no cost what hospital a e wo ko na. Okay. Eti onu kra no ne lawyer no kra no wo ni mu se aja mu pa kra wo nti member. Okay. Yo court wa kan dia se menu mienu ye ni hwe kan dia beti ase penufo se wonche ye de ya wodo beba enche kura obosumi ye bewuram de tosu num dia se nya dia nwanwa bia dia ne ye bedo asese onya adaje na tutu wa na free ha kopi mu ewodwa so ebra owura mufa galamse campaign se de obi beka no ye de kopi mu na nso yare enti Oza benfu so akura o msi isu ayi yare tie no de emu da ho ti ohwa hu ye na bra no beda na natwum beri ma se ono ena
Titomofra online TV news no itu no e ma ne kokonongo se asembia ekopi wokoto ova mu nchirimu mra mu nyina mo etene nken etiefo ne ahwefo ene medam ase awiabre pa se munya adaje na motena kasebo yi ho medabo afo nso a mutwe so na mo hyehye ma mi nyina se na me enu na opoku agyeman awiabre mede kasebo no ebrem edika aka kire mo dada se yenya hyasi yate asimu ye kwanesa ndi awiabre bia no munya adaje na montena ho monhwe emum wonso wanya adaje na wanhwe mprimpri ya na ekoso no okọ social media handles ahodo ni nyina na unya adaje a sebe wo hye wo demo wo dwaye o ana ba bia utimi nya adaje obense news etwagu saa na programs ahodo na aka nyina so wonsa ebeka enti yenya be na yaba munya adaje maye na monkyere mo adwene na monhwe na monfa mo fi se ye na mo na eye Brena Wiedru kasebo kroje na mede bremo wo Titomofra online TV so enuna na opoku agyeman mene mapamfo muntie yen e wo social media handles ahodo ni nyina so wo like no na wo share na wo view na wo star na fe o comment every say ejako aka bidam say yen nyina ye dia What do you do? Ube peja, akwashe jale wa na se position obedei. About your mobile car. There's a maswadi from 2020. I don't choose for to them on my Bobo. Bobo, one of me win mobile. I am me. Nipa be na me win mobile. Bobo, say me can bet me a show in your can make you in as well. Come make you in na me as well. You mobile. O cry a friend of ya mobile. Me do obey me be ko pamata dia sho na me do wako.